Okay, yacho amo Baby PM GH Live Studios. Na Asante Kotoko weekend game with Samra Boy Base, Samatex game A2 na Oshayan channel Neswa Kotoko on their road. And also on the road to be a friend say Samra Boy no Womo Akakudra some dream ewa Asankragua Asanko said the Rona eta ekana quine de maybe a name itwacho baby a yansu itwacho oh baby a koneko here as it happens our channel ho na incidents and so on esi ekoye afenso local based radio station a ewa Asankragua ho nso aye sports akese ahodo all in the name of the big gamer to just said the Kotoko fans any heart to folk fans and so reaction ukrumo say womuko akodi Samatex chinso ya de ni nyina no atodwa aye no so eda channel ho ye ya de foforo na yakoyanim behind the scene ways and means Samatex eyo na Kotoko nso counternom ni ade nso bobo ni bi Kotoko ababidra sumdwem ewa Asankragua na dan na oman ko Samatex kronum na Asankragua no mo na nabakita nchemu ni nyina nam so no duru ho eja Kotoko boboko no na sai ena kroma no nso eje ne yoyoyo for this big gamer eba betodwa no yen reporter on that screen see Emmanuel Menya na nabakwa gracious wono ena wa homan so na naba yen chia bibia aboko de Champion, bibia woko. So bibia woko de. Nyankopa adom, nyame adom bibia aboko na Asankragua na wo sisi Yes. na naba ubegina yama na enam the story no okay enti ebe na ya sa ahwese ebetumi enya yinua no ewa homa no so na ode adwuma na to aso ede amayem sa pepepe na esi etie ewo ho nti ye kobiem na ye ne Emmanuel Menya a oda screen si edi nko na naba Chairman. Yes, Asankragua. Bibia woko hasi. all right so seriously any emu adwuma quick one na ye hu se de ma Yes. esi honum obi bisa asade na Kotoko anko Samra Boy Street na Asankragua na umakako bisi na ufra Asankragua Samra Boy a say ne city Chairman, the TN say anytime bia Samatex every game bia no. Eya na team no eta base ewo Asankragua ni nyina ne say Oba district ni mu a ye frɛ no Amenfi West district a ewo Western region. Na omo municipal omo municipal capital no Asankragua a dodoɔ na ɛka no Asanko no senior high school a ɛwɔ ha sei ana ɔmo de saa school ni din no ade shortcut ɛde ama ekuro no nso edi nti ɔba ha sei a Amenfi West ɔmo municipal capital ɛna ɛyɛ Amenfi Asankragua no na wohwɛ ha sei a ɔmo MP NDC ne yɛfrɛ no Eric Afo ɔno na ɛyɛ MP nso ɛwɔ ha sei na ɔba Samra Boy ne mpata mu a uvram ahase ya Asankragua na ye baby a ɛhɔ so paa ye Samatex because of club no ntino ama akata Asankragua no so kakra de but Asankragua na ye baby a ɛso a hotels akɛse ɛwɔ from Asankragua to Samra Boy ekuro no boss men kan just say a driver ɛkwan no nka ye dia anka just 20 minutes drive from Asankragua to Samra Boy but ɛkwan no nyɛ saa nti ɛba ne saa ne 30 minutes okay yegusu na ensem no akwakodi ho no ye de ni nyina atodwa na naba ama credit bebre nti ubegina yi na naba adwuma no wo ho de uye de asi hu so yesrewa story no wo ho nti gina yi na bando na eni nkomo wadaroma yeti o nti sɛnea na yɛdi ho nkɔmmɔ no woba ahase na from ɛhɔ to Samra Boy no will be 25 to 30 minutes and if you betwa ɛwɔ kwan no so ne nyinaa ɛyɛ sɛ the road from Asanko
to Samara Boy no baby enye a bad wood kakra into a banner sana was say it can be a bed 30 minutes. Our council and ya dear who be a was a Kotoko Timono. Min kind of say Yenya woke Kumasi ni adeno a quino enduru sa ufri Kumasi akọ abrankase enduru but a quina enye nintino no and I'm just yes distance no and so I walk name tea over Hasia medical ya told himself hotels are kesiebe and 9 and I wa hasi na hotel na Krobia Kumasi Asante Kotoko Timono akwa dano a place security no a very high with me konkoye nime bia sa e wo honom tie ho and mpanyimfo apɛ ɛde ama Krobia Kumasi Asante Kotoko team no na obedu ha se ya ɛyɛ baabi mienu ana team no wasisi ya medical ka say your two big hotels ɛwɔ ha I'm a reporter asase nyina na me de to anim team no ɛwɔ one of the hotels team manager emo strempon ɛka ɔmo ho ɛwɔ hɔ ana mpanyimfo no mo nso aka na ɛba coach ɛne other technical team no nso a ɔmo nso akɔ the other hotel a ne nyina na yɛ shortage a ɔmo nyaayɛ wɔ baabi a players no ɛkɔdaeɛ na hotel no shortage kakra ɛnso ɛwɔ hɔ no nti a side ni bi wɔ hɔ and then and the other side ni bi nso akɔ different hotel a ɔmo ɛhwɛ ama nneɛma nso etimi akɔ kamakama na the distance between our two hotels no most player ɛkwan nwa koraa akwa de sɛ ufiri ukɔ bi Babayara Sports Stadium na wadu Amadia school no junction nso ɛnante ɛde akɔ Babayara Sports Stadium saa ana ɛhɔ distance from that hotel to the next hotel a midi ho nkɔmɔ no ɛde ɛma wɔn saa na distance no ɛnso esi ɛteɛ na wɔn sɛ mi bedu ha ɛnura n'adwo ɛna mi bedu ha sei na no pɛ na mo kɔsi Kotoko supporters mi ba ha sei ya ɔmo Kotoko circle 11 ɛwɔ ha sei na me no mo kɔsi didi nkɔmɔ na emu no ana mo no team ne ba eti ni kwan so mo twɛn ma team no nko aba yɛ de ɛba bedu eti kɔsi wɔn mo ɛwɔ akyiri paa ekuro bi yɛfɛ hɔ nkwanta na ɔmo mo fi Kumasi taba Asankragua ne deɛ ɔmo nim ɛhɔ no duro ɔmo yi nneɛma wɔ hɔ paa ɛhɔ akyiri baabi na ekusi Krobia Kumasi Asante Kotoko boboku no ɛna yɛdi ɔmo anim kakra ɛde bae na yɛnam kwan so ɛba no sɛnea na dede obi mu sɛ ɔmpɛ so mɛhwɛ ne kɔm hu sɛ Kotoko deɛ chairman ne nka mfa dada the one deɛ didi kɔhyia team no yɛ duru baabi ma nipa bɛyɛ 2 or 3 bi a ɔmo akɔ gyina Kotoko team bus n'anim nkɔmu nyampa nka players ne de NC fam ɛhɔ nhu sɛ the media man ɛde ma Kotoko Stivo ɛkyerɛ ɔmo sɛ nyankopɔn yɛ ɔmo mmra Samara Boy ɔba bɛhyia supporters ne nyinaa ɛnso ɛwɔ hɔnom sorry players ne nyinaa na obi person no twitwa pictures ne ade a obetimi ye no ma yɛ saa ne ma na ɔno communicate ɔmo te aseɛ ɛma team no ɛnso etimi ebewuram na team no ebeduru Kumasi 128 ana team sorry ebeduru Asankragua ɔmo drum hotel no na abo 128 a ɛkɔ akɔbɔ 2 o'clock and also when can 1:30 to 2 o'clock because me nya but check time pa you could through hɔ team no wura hotel hɔ no players ni see ye picture on some of the picture be send you tembra players ni see baba aya na ne bag ekuta ne kama no na players no maka no so bag bubo ma che ho no mpanyimfo my say my video say pictures dey betime twitwa wo mo na me yi 1 or 2 pictures gi e dey ma mo call so hotel na players nko dance no e dey je wo mpa o mo hwe environment na this is the second time Krobia Kumasi Asante Kotoko team no e ba beda ho and o mo enjoy how ɛhɔ esiti a place bi a dede enim gidigidi bia ɔmo fa adwen a ɔmo benya baabi yie atena se afa adwen a prepare ahead of Nyankopɔn yɛ adom a ɛkyena game a ɔmo ɛkɔ akɔbɔ no na ade baako a ɛma mani agye ɛho ne sɛ time a team no ebeduru ha sei no na supporters a ɔmo edi animu no nhyehyɛe bebree wɔ hɔ a ɔmo ayɛ nhyehyɛe bebree na ade baako mpo wɔ hɔ ne sɛ wɔn sɛ le country ɔmo ana sponsor Krobia Kumasi Asante Kotoko na onim say supporters amo ha no omakra ensuo package ma kuma 25 omodi free Kumasi ediaba omodi free Kumasi aba and the minerals amo edi kwakoma team no any energy drinks omodi kwakoma team no boss energy
easy. Which is a club you come see Asante Kotoko ye team baby bia obeko bia no omo supporters. Na make ina na me de asidana ma Lord uba Asankragua ne mpatemu a okọ MTN officer ono na ho nom we die MTN adwuma nyina to ho and we di Kotoko team nem from time a we share say Kotoko team beba ababo Samatex no from Monday ne de adwuma o ma ye no and we be di ho nkomo on next episode Samatex aye bebere Samatex my bebere I am person be bobodin but be ya din bi etiti no kwan so mo hia team no ni ante ye niam bi no na enye is about you say Samatex team na ye adwuma e be call next episode no say ya fan to ni mre krampo a e tran papa na ye be tu na omo hu ye Samatex team no e hye dia fa Kotoko ho but Kotoko pay for so say omo de a bibia enso enkotie Kotoko team na win e be kro bi Kumasi Asante Kotoko enso team no dia na goals bi the number of goals bi some say some goals in the BP. Boss, and you have next episode on. Some goals in the BP. Yes. You better have said goals a bebano. The year say 2 goals in the beba. Summer boyfriend. You better a young coma. Meaning, all is that video number they send on a blind call radio station. Now, how to folk need to order. Meaning, also quite a dream be a minimum. And come on, one night, your point also one night. To me, on your occasion, say, we 2 goals now, we 2 goals, Miss Who can say, now, more, dear. Now, Kotoko Samatex, Bomo, dear, Nanka, also did the Enga, oh, quiet, be fat. Kotoko Samatex, Hobey. Half of folk for someone who 2 goals. No more peer 2 goals in their Samatex. Samatex was more who 2 goals. Almost who peer 2 goals in their mom. Anna Kotoko for once who 2 goals. Almost who peer 2 goals in their mom. And come on, your name will never tell you, know. And it's how to folk supporters. I'm sorry, it's Kotoko. About the 2 goals that Omo Kwaku. Omo show came on the young apostles Kwaku. Almost say Omo Pese Kotoko. Some unbeaten now. Kotoko, some you unbeaten this season, you know. On Pese Samatex stop Kotoko. And only say how to folk. For na come home. A boom. Omani Samatex for na can boom. Almost 30 years held you man have say. Na adwuma no ye de wontre mu bebre beba next episode etre mu bebre but when ye ka enkomo kakra behind the scenes Kotoko no bedru ye enuane ampanyifo akakopede ama wo mo na ohwe sen ye boys no ani age omo movement omo communication bibia because nka team beat me kodu baby na ehwe nka brand time am free Kotoko driver. It was around 7:30. Now was we two from Kumasi. Now we drew around 1:28. Na players na brepa. Na po question with your question mo kwemu no. Na almost si form a almost tintin omo na wu ni ade na nti kakra so that be ye brebe omo atasa mo sisi ayo me ya ni ade a omo betimi amasa abren ni asa akona bi omo asan so akotena bus mu. Brand ade nyina echi no omo bedru ha sei no omonim serious any ade and ono mu di nkomo a obi ase omo ba behwehwe green e de ama Kotoko and one thing pona say do Kotoko team no ye team a this season e pra won pa but players o ma bani nyina no they are good and available for the game on say na me the to him say Peter we do akwanye training samba we near anye training to say ball mo anye training me the candidate when him end up me ba na me no di san komo say Kotoko youth players ni be ka team no ho aba youth players ni be ka team no ho aba and the team ni be do you see you know na youth players ne ka me catch was say defender ba akoba ka ho na ohwe sa defender na hu uji Mohamed Kamara na bia uji Samba oni na toso e ba height say players omo wa wo Kotoko team ni mu a sa defender na Kotoko de na ka ho no de na ba no o wa pa yi and those the height now very good at the Kotoko team no and or join here and another youth player I consider Kamwa
also I know their names, but I don't want to bring it out. Also Kahua, Omunina, a buyer, Omunitimo, Ubia buyer, Ombetri Kura Hotel, team manager, Nipana, or dear Nimuno, Ewo, or Shrek Kotoko team, no, hotel honor, or Babu list, no beer in the hotel room. If you have 2 players, ever call one room, and then bam and paying for also, Ubia when you room on also a players in the Ubia 2 for 1, 2 for 1, 2 for 1. But a bam paying for no one idea to say a team manager will say on the room and on a die come our players in your home compare honum or Jajna sort of hall, a room Jim Frema and those share a very cool place and Frema Fahu pa. Okay. Players no Now, into this time, no Samra boy team no so dear no atiafa or player. I don't play him come over. Now, as you say, him from paying from prior council no. Samatex team no, on some the 20 say, or maybe your last training and rap. Me no PRO, I'm run market the chairman said him come on a panel. Now, the only 2 men say, Omo, Omo, I am train Vibia area. Team no air strong. About mentally, Omo psyche players in the players netting come on. Cause Kotoko team Omo dada no. Now, say, Chairman, are they? Omo on beating no. Also, Omo who Kotoko, let us say Kotoko dada ni bi. Na near tie bia no Samatex befa win. And I'm going say, Pierre, dear, no who a dear no who. Na me hwese nka me yasa audio no di ama. But then I quite say on person be record because of them commodity different bi wo. Because I say boss no who. I was Kotoko say. Omo yon beating. Ye ne be stop you wo. I was summon aboy. Okay, now It's Sisiano. Oh, twaso na minim say why sorry. Yes, me busam say injuries be sounds one set in say adam na edi nkomo na esitie na na. Do catch me say place nya effect. And I'm available. Nice one. Enti Kotoko ABC Asankragua hotel kesi bi anhye da ni Samra boy ho. Samra boy crew no Samra boy crew no kra enua omutwa no ho no nti e na omagi crew na develop no kama. Twa Samra boy crew no mfonyi kire say na ho city. Na hefa e na Samatex ABC. Yes. Samra boy no e crew bi a yen kan say community kra develop. Na ekuro bi a me kan say ebum a esu bi asa. Nkuro a say villages na ekeka ho abom a develop ayede akọ nanim. Na ohwe ekuro ne krampo a na me nka ne bebra eba Samatex timber and plywood na omunko a honom no ohwe omunko a mo ba bi omum no wona ebetumi aso ase ne Samatex kro na ewo nanim na ba bi a omo sports stadium no ewo no na from baby a omo je lake no omo si ade bi okwan omo de omo nua na si ade okwan actually welcome to Samana Boy from there na bepem baby a omo stadium no ewo na distance room but any place I mean can say eye ekura eso ase eye tia sa bepem baby a stadium no ana state baby a stadium no ewo krom. It is say yen can say anka Kumasi a am the Kumasi example and the Kumasi na kebia almost stadium no Ashtown and answer Dr. Mensa hono Kron fifi. it is a chronic 50 pair ana ewo na ewo kwan ho e kwan ye go straight to baby omu timba no omu company no ewo no e straight ana enye ekura omu ye marketing na na say eyi adwuma ge eyi bia ho adwuma ho aye farming ku adwuma ana omu ye ho no ti eye nkron ketwa sa ana develop aka no ho abom
ababaye samra boanti omo ba bi am friend amu aku ensu akire ne ye river Tano no Tano river no ache your friend is saying community ni mu mienu enti bi wo ensu n'achi ana omo de net se bi a Kakun forest ayi na efa so no omo de bi ato from ensu n'agya to n'agya enti bi netifi to anafo omo de ato so enti se obi beko ekro no agya this one for sa net no so akọ the other town and I say sorry other community enti sa na akwakoye enye baby a ehọ no eso bia enti wo kọ no ma guest house ana obenya but ehọ nuane efo pa because of kuaye ne ntine nuane wo hoye pa wo kọ obenya bode banku fufuo hadi kama nti bia Kumase for no mobile no ombedu sam na ba ekrum ombenya fufuo ni ade adi enye baby ehọ develop more omudo market omudwa kese ni nyina ewa Asankragua animu ni ana Pristia sana kono esititi enye ma bi e kono so but ohwe community na Samatex timber and plywood no hospital kese a wo san samra boy ho no eye Samatex company ne dia Samatex company no omo edia ana omo aye sa hospital kese no edi ama community no and again omo bi radio station ne TV station ho a omo fa workers omo ye ho adwuma ana omo timber and plywood warehouse a omo ye ho adwuma ewi omo papa nwia ne ade eton di ma amanfo ye ho adwuma and omo nwia mu twa na so omo timi fa bi so de kọ habo na omo de akọ outside ti adwuma omo eye no ho gidigidi nye adwuma se aba adwuma gidigidi bia ho no aba adwuma ho na me fa se eno kwa pon eye Samatex na omo adea eno ye hospital na make ho asem and then company na eno so e ho no ti e ho no enye baby a ho so bebere na baby a Samatex team no base no so wa hen na players ne the Samatex players no team no e base baby o mo company ne wo no ma me kire mu ye na anti ase nya adwuma ye wo samra boy kuro no e wo ho ana baby a Samatex and plywood company ne wo no and also atene ho but e kuro na but eno no abrofo ne buy na be a company no almost sisi bungalows it ni nyina with the same place I want the okwa eye workers no nko ana wo ho omaje ho nyina omdi omunua no aje ho nyina nti ba bi obefa bia ekọ befa so bia je wura omo inside bia no ye was security for mo da no nti akwakoye se ekuro no wo nafa ana company no so acheche ni kuro wo nafa company no so yes enso wa efa enti ba bia company ne wo no eho ana team no e base enti from baby company no wo no e de ba ekuro mu no akwakoye de se ufiri ebia tafo no free 3 miles ba kejetia sana distance na etie ti ewa akiri kakra but ni nyina abugo mama manfo so insist danya ben baby enti workers bia mo company na no omo Bangalore worker bia eda ti omo me na Samatex team no yesi Bangalore ma wo e ho na edi nua nko asi dan no yes enti omo ko ohwe omo stadium na eye nua nko a so ni nyina ewia omo stars ye nua omo scoreboard ewia na omo de aye ade ne de asi honom omo de led light na ye atum ye bibia nti omo bibia uko owura omo ho na so owura company ne ho na omo dustbin nyina ye bia enkunya mpanyimfo tena so wo office ni nyina ye bia owura omo MD no doctor in centre owura ne dem owura no officer ne sink everything wo edani inside nyina ye bia ana omo de aye nti eye place bia eho afepa okay okọ ha eho ye nika ye papa so enti Kotoko akodru ye hu se omurua hotel ho no wa my pictures ni video ni ade o say chronic de say Samatex for no ese omo be mai 2-0 Kotoko nso o ma ye adwuma kama
esi pan so a ɛno nso yɛ results ɛnsi ampan so a Yeah. ɛbrɛ ne nkrabea ɛna ɛbɛkyerɛ ɛwɔ hɔnom na so far deɛ ebiem na ade bɛka ho abɔ no tɔfa man na yɛde episode wei asi. Deɛ kyerɛ ne sɛ anɔpa no na Samatex PRO no odi nkɔmmɔ bi sɛ yɛwɔ baabi o sɛ madi kan ka kyerɛ sɛ wɔn ayɛ sɛ nkuro ne toa bɛta ɛyɛ adandan borɔno ano sa na ɔsɛnɛ signal bi di ma I don't know say is it warning or information or so or told me because a PRO TV information say Kotoko team no ba supporters on bedi anim na mo ya bedu amu aku hɔ na from amu aku hɔ no hɔ police for kakra and some bra konimu kɔ your friend say maybe a stadium in Central Sports Arena hɔ no na o yɛ Kotoko support na o ba team no only team no be drew hɔ a then mo nyina mo gyina na ɔmo de police escort ɛde ama team no till sɛ ɔmo bewura stadium no inside na players no see from ne adeɛ a na supporters no bi ɛne ne nya adwen ne nyinaa ne sɛ akonya wɔ hɔ sɛ ɔmo betumi adi team n'anim saa de akɔ akɔduru yɛfrɛ no sɛ stadium hɔ na ɔmo ewura mu ɛde akɔ baabi a wɔsɛ the security zone a wɔsɛ ɔmo kɔ na ɔmo kɔ wura dressing room no deɛ ɛhɔ no dɔm nim sɛ mmerɛ mu no ɔmo ntumi nkɔ deɛ yɛsɛrɛ no sɛ bɛkyena game no bɛyɛ asomdwie because yɛnim sɛ samina abɔ deɛ ɔmo games bi no ha yɛ te hehe ne ha bia but this is the game of two teams obiara mmienu sɛ ɛwɔ sɛ ɔpeke 3 points no but deɛ yɛhwɛ no sɛ asomdwie ana yɛsrɛ deɛ ma obi biara na ɛkyena wo a ɔbɛba bɛhwɛ game no biara no comport yourself na ɛbɛhwɛ game no baabi a ɛbɛkɔ ama obiara ɛkɔma Kotoko yafa ɛkɔma Samatex a ɔmo afa nkɔyɛ gidigidi biara na obiara mfa asomdwie mfiri ne fie mfiri stadium nkɔ back to ne fie a ofiri ɛbaa nti most player de mo no but ebe make sure sɛ ɛkyerɛ no pa ahomakye na ebe start saa so videos ne adeɛ ato ti no viewers no nkɔ so a na mo ntwɛn yɛ for more videos unsubscribe ya subscribe ɛkyerɛ game no from the start to the end of the game after the game no sɛ Kotoko stay wɔ Asankragua na mo wura mu ɛwɔ nzema all the update ne nyinaa ɛwɔ ha sei enye baabi a obi ebetie no akeka nsɛm ne bia mbɔ obu saa yɛsrɛ mo share video no so to different WhatsApp platform Facebook pages and other things say baabi a mo hwɛ ɛyɛ group a patutu na obi ansanka na bibi anya kama and ɛkyena from the start to the end of the game no yɛde bibi ya and so ɛbɛba nti ɔmo ntwɛn for next episode more update and so on. All right, thank you. Nanaba Kwame Gracious. Odi room Asankragua Krunum. Edi room hotel rooms. Any baby a Samatex and so. Almost near my ko. Odi a talk room. Video ne da sono bra team drew kwanta na mfuturo kwan ne so a be drew baby a kota no no Asanku Krunum na papa ti sound kakra. Yes, into sound no na take akra na pa and also the free mu eto dwa and farm milk bi nso na enam chen ka ma wa hye na dotmo jesi pragia and isi ho no yes kofo bi nso nsa mo we ni weekend no na bottles ni so a etwen se ka be ba fa kokuma se no sa na esiti a no nso yenkyere mu kakra abrura ni mo murura na wo ho no sister nso aye ni ti enam kwan ho kama obi nso private car na wapake no praga doso krom ho na abubu ya nso ho tai bi nso na papa no nso turn ho na le country mineral water no bi ahye ne nche ho turn nti bibia de na kwam kama Emmanuel Menya na na ba gracious gracious to the job adwuma da na se adwuma ni nyina na waye no level wa duru ni e ba ko watua naka na de ka nyina ne se munso ni mu na na baba Isaiah or twaso nti ade we see ha yeba yebesa the next episode abrem edi amount live tize Kotoko ahaya na yetena akopem se ebrem obi a friend say Baseke Holy Stars na yewie Samatex Baseke Happiness me did Derek
Sinkizito. Thank you for watching.